nyina mo ache ema mo atra CBM famra Sompa 93.1 and Sompa 98.9 sunyane ni kumase ensemo ahodo ye na no pay egitwi egitrada ewo memo fa na nyina na ye ru asante ye bo benede semfo panyin waboabo ni nyina no asemo ede ama me ohene ire ma me akua ye boa asiama se ne mefama no megu ho asew enfama na wuhu de ekoso ewo omai Ghana mu ya hye so ene ye mpotamo enyina na ya kaisa no pay kasebo no etwafa eye Sompa studios ano sebu fumpa ebuadencheche ede afa abefo kwantipo fidie so Facebook no eye Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana WhatsApp yenka ewo YouTube no so eno so eye Sompa TV semu pesa wo kenkan na wo hu se de esi kwan so a eno an sa wo bo www.sompaonline.com ya de ya bo no bedema ukosane a na watimi akenkan ayi wo chafa de afri mu na ene ensem ahodo ya de ba bedan mo no de di mo tintin ni bi ene se yera IGP okopia mu ewo mrahebedwam na enam so asem a hodwiri ya be se fipi mienu ene dunsiam esi ye no wakwakopa ensem bi ho adi ene nkyeremu ewo hasenu mu a ye ba beda na di ede akyerewo sanso so enam mrahebedwane de ma de hye ya won mu asen of abato empesua so ewo eye efifi mantamo wano so akasa o my Ghana mu hasenom yen kwatu ahodo no enya me se entimi ani dwuma ema ne nyina ne naso sede ewo se eye enkyeremu ben ne botaye benti ena opanyine nam so awade kasa ensem we se nyina na wodo ani kyeremu enso ewo apieti a bese afepepepe nie ena to yenchem ena oye ne esiye na enam so amakuo bi a omo so enhye ya baase wonom ede sobuo bi ebo aban se pepepe ye ene awia bi wo ho a won pese ebebo wonom report ni mu a emu enkyeremu ewo hasenom kontakro bi enroda wono ko ate ne ho agumonten so anase wasimonten ya ni nyina mu ekyerese no ye ni dwuma anase wodi ni dwumadie ewo GN Bank asable kase no entimi ani dwuma biem wono so amache ehefa no de ni kyerɛ ye na de srade ben ena abusua etai ne nantia no echi wei ene ensama foforo bi eka ho ene ena no pe yatna sia memenda no panosia bremu ye de eba beso musa kase na ya kai se ne wadofo na da Roma ye koye ni mu ano no ene eya 21st January 2023 na na 21st de me fa so na mencha 21st clinic sciatica expert fo nyina abusua ye ntwa ye homra na ensem ni kyerɛ mu ankasa no ye fa ni nyina da entimen somo Ya boy, ya back Sompa. Yansha samna se FM free yera IGP George Ekufu Dampalo ano so na kache bese enfimpi mienu ene dunsiemu ena ebeto dwa wabra aban no anase oman no ene bema bia ye frone na akapo wonum nya enhyiamudie ewo courto na ni nyina no na efasika bia ayira sefa no 190,000 ena afi wodo ani chemo US dollars ni mu a $8,100 US mu na ni nyina mu enkyeremu no na ekwa na eba courto no ehye ye se oman no entimi moka wabra police ni bi eno susu se bia watimi afa sika nte no courto no hye se saa eye prosini no wanko pesa sika no emra CID wanko pesa sika no mra na eno achi no so no asotwe bi wo ho apanyefo nhwe na wonum entimi enfamo no asem ne ba 2020 auditors general report no eba ye no na chese sika no nsensem ne bi wo ho a ehada eni no enna ho na no ena enrada yewura Ekufu Dampale IGP wokopia mo ebo mrahebedwam no enam so panyefo toto na no ebisa na sem efasa ensem no ho na momientie anu ye ya IGP wotimi de maye and when they analyze it instantly with their instinct they thought that there was something wrong with the currencies, it couldn't be genuine, so they picked them up and took them through the process of investigations. And as a result, those values, the US dollars and the CFA fund, were sent to the CID headquarters. But the police on their own, the course of investigation, realized that it was more than the 40,000. It was 190,000. So that 190,000 was brought from Takwa to the CID headquarters, and through the Ministry of Foreign Affairs, it was sent to Cote d'Ivoire, the authorities, for them to authenticate it for us as to its genuineness or otherwise. And that
was done, and the results with the accompanying appendix indicate that they were all fake. Honorable Chair, there has been confusion as to who actually received it and the whereabouts of the money. And when it came to our attention, we have looked at the matter and identified 3 police officers who are involved in the matter. Unfortunately, one of them has resigned from the service, and we are making an effort to look for him and for him to be held accountable. Ebusiafo yɛwura Ekufu Dampale ɛna wɔno ɛyɛ IGP wɔ mɛmu a mfimpi mienu ne dunsia mu sika bi wɔsusu sɛ ɛyira yɛkɔdi aprosifo CID fo bia na ɛkɔ ɛban general auditors general report ɛba yɛ ɛwɔ mfimpi mienu ne aduonu mu no na kyerɛ sika na bɛdɛ no ɔkyerɛ sɛ sika no kola no ɛba yɛ no ɛyɛ francefo sikente no wɔn mpo akyire ɛde kɔkɔ divoire mɛmu ɛkɔ wi akyerɛ sɛ sika no yɛ fake or counterfeit ɛna kyerɛ sɛ no so nsɛnsɛm wɔde ɛtu dwa ɛma yɛ wɔ abra wɔkɔ PMO ɛwɔ public accounts committee piakimo ɛwɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwam ne nsɛm ano yie ya wɔde ma yɛbusua ɛne yadan akyire ɛde ama mo no yɛto nsɛm so ɛde ama mo wɔn mfimpi mienu ne aduonu mu wɔ abra yɛto mmarahyɛbadwa ɛne mampanyin aba no ɛna ɛbɛto dwa sɛ wɔde wɔn kyɛm wɔ asen na ɔfabato mpɛsua so fifi matamu a panyin pa ya wɔn wɔyi no NDC amanyɔkuo ne di mu na ogyina yɛ ɛpɛ mmarahyɛbadwa no mmonyafo James Jachi Kwesen wɔn wɔtimi edi nkunim ɛwɔ hɔ no abatoɔ n'akyi ɛbɛto dwa sɛ papa yi kura no wɔn hyɛ da ɛnyɛ Ghana ni ɛna wɔn hyɛ da ɛnyɛ temamuni wɔ ha sɛ nom na wɔfiri man bi so na sɛ ni sɛ nsɛm no na dɔɔso paa ɛnam so ɛma NPP amanyɔkuo no egyina so ɛde kɔpie mu ɛwɔ kɔɔto na kɔɔto nsɛnsɛm ni mu no asa papa yi ɛtwe na sɛn ɛfiri mmarahyɛbadwam asa wɔtoɔ ne dwumadie so na ne nyinaa mu no mmarahyɛbadwafoɔ ne deɛ na wɔnom asi gyina yɛ sɛ papa nkɛbɛyɛ a ne dwumadie yɛ a wɔde sɛ mmarahyɛbadwa ɛwɔ mmarahyɛbadwam no ɛnka wɔnhwɛ na wɔntwetwe ne dwumadie na nsɛnsɛ fi sɛ ne nsɛm no ne ho nyɛ da anaasɛ ne ho hyɛ da nsane ɛwɔ mu na ɛno ɛna wɔakyerɛ sɛ daabi ɛwɔ mu sɛ yɛasɔ ne dua asɔ ne pɛɛkyi yɛ wɔntumi nya mpontodwuma ɛma na de hyɛ yɛ wɔn mu mpɔtam wɔdeɛ nanso ne yɛsɛ wansana wɔne hwɛ koraa no wɔposa ne nsɛm wɔse na hoɔden mu no kakra bi a wɔbɛtumi ayɛ de aboa bia no wɔbɛtumi ayɛ na ne nyinaa mu no deɛ wɔde soboɔ ɛbɔ no kɛntɛn ma ɛne sɛ isi no ɛna wɔde kɛntɛn no emusuboɔ nyina ɛbɔ no ɛkyɛ sɛ sɛnka kɔɔto ɛwɔ mɛm ha sɛ paa no ɛwɔ dwumaso yɛ a ɛdie na wɔde ne dwuma fekɔfekɔ yɛ asɛm bia ne ho deɛ a ɛnka na asɛm a kɔgyina mu ɛwɔ kɔɔto no ɛka nyi wɔn na wɔsɛ kɔgyina kɔɔto na mmom ɛwɔ sɛ letter commission no ɛna timi ɛkɔgyina mu ɛwɔ kɔɔto papa ne nsɛm kyerɛ mu deɛ wɔde ɛma yɛ no yɛnkwan na yɛnkɔnkɔ tie bi me ankasa media asɛm na mu no nim sɛ enkosi sɛ yɛwɔ true court system wɔ ɔman mu judicial independence sɛ court di asɛm na ban bi mfa no tutum so ɔman bi a mmara yɛ adwuma pɛpɛɛpɛ a nyame na nka wɔ sɛ ɔde me kɔkɔkɔ isi na wɔ sɛ ɔde me kɔkɔ wɔn ma hwɛ me krataa no ma approve sɛm biribiara yɛ okay ɛsan petition me kora nsa na yɛbɛto aba wosɛ asɛm no ɛmfa kwan sɛ yɛma no nyɛ no adwuma but still ɔyɛ mpi wɔ ase no posini a yɛafa na yɛhyɛ no uniform ɛsɛ mankyɛ obi it doesn't make sense but mɛyɛ saa na mɛyɛ adwuma ma allowance kakra de bɛma bɛbɛyɛ adwuma because amanfoɔ na ɛde me kɔɛ na meyɛ adwuma ma ɔmo ade korɔ ka ma akoma ma megya a sɛ mɛfiri Canada after 42 years a mete hɔ na mede aba fie abɛboa no ɛnsesa wɔ me tirim na tam biara so meka sɛ if you persecute an innocent person that action you have taken would affect your conscience and your generations to come. Abusiafo panyin no wama na no ampem wa wɔtoa so ɛkyerɛ sɛ adehye yɛ ɔmo mpɔtam hɔ no sɛ de wɔsi aka no wɔbɛhwɛ na empuntudwuma kakra bia da ɔno so ne nwanam a wɔgye no ɛbɛsoso no ɔbɛyɛ de ama wɔnom na ne nyinaa da to dwa wɔabra wɔkɔyɛ adom ɛma ɛyɛ adehye bia wɔnom so ɛwɔ mpɔtam wɔ wɔkɔpɛ nneɛma bi ɛde ma wɔnom ɛnam so nti no wɔde nsɛm wesei ɛto dwa I'm saying conditioner if there's a lot of restrictions on me. You may be the person may crana into me for a hominin but medical pledge check commission me a campaign say and more be a me and Casama home between me a mom and now was a side media. Yeah, I mean, I had them get me a complete. I'm say last week. I'm day I said, yeah, but 2 my name say, bet 2 months in it. So I'm hot and I'm a bridge be a collapse. I'm for Miss Annie team member inspector, buying so much as a more trouble. Or fast when ye motor ne Boboya grant me fast. Almost yes, I be a Ghana for. So by be after Frukra no percent or hospital, not quite benny.
Mrasha bedwani edema adehia ya one more asin of about one person so e won 15 matem on monyo for change jachi question ena yete na no dis na ni nyina da no na adehia bi omo importem ho won sam so bridge bi ena na ebubu enam so ntino timi kwaye ma one mo a na wo bia no wode ensem wese nyina etudwa na ne kasa na chi no ena adehia no so e kasa sabi wonom ade ya wonom ensaka no e ya ade a wani so no nto sane na siensem edema opanyin no esei ya biji ho asem beda ho mfi be ebia de ko eba asem ni because ni o ha mu pa yanya me bebre wa chi titru koko na ye to no ha ono na bu jokwesi e ko su infra na me na do ti yesu frɛ bo hwe obobo ahen nto na bo ye de na se bebre ye bridge enkwanya menim ni bridge ni sai ye ase no afo ye ni se ye mpi ani jokwesi nti wo se etu ho na mo ne kwaka no bobo e bridge ampa be se busu miense ne de kwoto nanim wo de cement ni bibia ban ama agboja nkramfuom ye so ye di ye hu si ho ye communal labor ama bridge no nyame adom isa bridge no ma bewi a ene ye hawa ye woni de ye hawo no so etwa do kwesi de ka je se nyame sra no afemu ya bridge se be se mfia miensani yakọ ọhaw mankasa ebi ni se obi kura awo kan ye o achi a age se moto na penfo a ne tena moto so wo hwa ate sei na ebo so miensani ye ko hu na ye ka che no wa pupu ni ti Enkrafom adehia ya wonom so enya eye bridge no enam womo so ano so wode na se enso edemon monyamfo James Jachi question ya wo yamra shebadwane dem adehia ya wonom asin of mesimo ewo enfifi matemo ya boro ensemfo mo afi pepepe nie ena wode wani kyeremo ewo apieti bogo so mpotamo ho a ato yenchem bi eto ye anase esi ye nam so nteno ene adan ene nipa kra hodo na no eyade a ehwere my Ghana na jase ho no akwa yese asase kawie so na eno ena aban no ebo anan ekohwe ye enam awrehosem na esi wo wonte no wo ye se obefa kwan bi so acheche adehye ya omo ho re na bohye ya wode ma wonom no ene se obehwe se be ya adan hodo ye adwiragu no wobetimi esisi bi ede ama wonom na timi aboa ama wasetere mu so no eniema akwa ye ede ama wonom na afini a ye kasei edan sie no se kwasen no wonom te bedwa bi se wonhwe so na wontimi atoto niema na eno ena enam so nte no panyin pa bi ya wono ekuo bi a enhya ban ase ya wonom so ye fra wonom wakam wonom ekasa ede fa fomagudi atuo ho ewo mayimo wonom ede ato aban nanim sasa won pese wie bi bebom ewo committee awo paaye efa to yirencham esi ye ewo apiete ne ho ne nyina ne sa report na ba na so so ade beto bedwasere de ama amanfo nyina de wani ko atwa wisa won hwene santam ho bi no ase aban no eye ne kataso muomu aso bi we no wo kyeresa aban no ase ne ma bi anase so bo bi wo ho a won pese ye de bebo adwumaku a wonom so nam wonsa so ema sa to yirencham wese baaye no wo se ye ne sa kwan ne so a enya ade beboa ama wo mayi se de yesi peye pepepe ye no etimi edemu yankonkotie opanyin ya wono vakam ekuo no wada no Yewra Daniel Owusu Kratin. One of the measures are in place to hold the company in the center of the explosion responsible for the payment of adequate compensation to the victims of destruction of their properties, including buildings and personal properties, long-term health impact of victims, loss of livelihoods, fatalities among others. We are aware that the Minister for Lands and Natural Resources constituted a fact-finding committee in the report that was submitted, but it has not been made public. This is of serious concern because there are petty explosions of major public interest. The aim of today's discussion is to mark the 1 year of the petty explosion, express solidarity with the affected people, demand transparency for the causes and effects of the incident on the people of Apiati, so that we can hold the duty bearers and the company accountable on the basis of knowledge, and to ensure that our nation does not lose focus on the hard lessons of the Apiati explosion for our generation and generations after us. We are marking the 1 year pain of the people of Apiati, some of whom continue to live in tents and on the charity of benevolent people without knowing when they will be restored to their previous life of dignity and social cohesion. We are marking the 1 year of the Apiati explosion to express our unhappiness about the lack of transparency in relation to the report of the Apiati fact-finding committee, and to remind government that issues of public safety are important issues for public discussions.
It is important that we use the appropriate explosion to look at the weakness in our mining regulations, enforcement lapses, and strengthen our laws to hold the state to address the negative effects of the actions and inactions of mining companies and those that provide ancillary services to the mining companies. We should ensure that the appropriate explosion is not treated as one of the serious occurrences relating to public safety in our country that are met with heightened enthusiasm and easily die off with time. We thank you for your keen interest in this important issue of public concern. Yera Ousu Kranten wano ene ye panyin kwankyerefo ya ekwa wa fra no wakama ehye aban ase no wano so eda no ena wo kyesa aban ne ma report no metodwa na ye hu kofare ba na se de nam so nti a e ma sa to ye nkyem ne ba ye ensinsan so bone so ade aba na anam so eku enam wonsa so na se dwumaku a enam wonsa so e ma ne se ye no wonom atimi e de fodie bi de ama wonom de sesa wo ye no wonom so atimi aye ye kwansan foforo mo no afieti fans no ena ye bo e de awramo na we no eye committee ya wonom epa ye se won hwe se de be ya foto obobi wonom betimi ada no agigi sikanka kakra ami atimi de aboabo afieti kro no nkyekire ye na Madam Joyce ai wono ena ye titine ne ya wono eda ekuo ya no wode ensem bi atudwa na abusua panyin se asem no anasa hwema na eda yeti firi ni wura no kakum yeti ne kwakuo anu nyame adom edan sisie no ekoso pa mini edan no koso say ye besi oha diunu 9 oha diunu 9 adai ebi ye one room ebi no dey ye one room ebi no dey ye two you wa one room no ni ayaye ne say ye be ma one room no ni ama sitting room ni ama kitchen toilet ni ama veranda you say you improve no significantly na say mo frɛ arita eye wo mo committee a wo mo ye reconstruction na we ni be pa and so wo mo na so wo mo kasa because adan ni sie ni ade de ye fund no ye nye involved ka na e si ha nti wo mo esa mo ni wo mo di nkomo pa any the reconstruction team a reconstruction implementation and the one call from no see any yes so now see actually see you now so far in problem bills are already abasi in so far in problem timeline for reconstruction no Abusiafo titine ni edema apieti support for committee no eye Madam Joyce ai ena wode ensemu enchemu edema ye ewo abana na motuo ya wotu sebe ya de hye ya wo hwehwe japade ahodo ya wonso edan ehwe wonom no obesisi bi ede ama wonom ho no eso na ye ka wo se miso free drink ana se miso free drink ewo adwaman so bomodia na enye bi enom na nsen kwada na ikosuku a eno na wose wi ade hye wo mo lunch box ni mo enkofa ensa bi anasa no de bi ama wonom esikyire ne niam ahodo ya de asosom no enko wie kire no wose wo pa hoden ene ode de ama oba na so no na akwa wie yade na eka na wo bo e wo hospitals ahodo no mo eno ti miso free drink eno a na ye kan fo de ama wei asosodro bia animo no preservatives eno ti no wo bia ti minum bi ye wo anka de wo ho grapes bia wo ho melon mango apple and pineapple and ye wo de ye ka sa ne ma wese nyina bomu a ye de aye mixed one no eno no mesro Sompa bro say mu e wo soame Sheffield station en chen hwa no ebusu se chapo e wo ha sei bomade aye fro abedin to adwumade bia wudie say ye ayiyu ana se de eye miso free drink eno a na we here 0246 270 221 0246 270 221 eye miso free drink eno na ye kan for ediama wo ye nto ansem ne so na ye mfa emamom bese efie kakra ni wabra mampanyi na adodan kwakufu adoba ye no na wo kire sesi kakra bia hodo bia di dwuma wo memo no se bi wo mo enhyeda enidwete papa bia enyina so papa bia ma no nti no wo wo hwa na ne ye de amanfo sika adwane wo hwa ye nya problem wo hwa ye nya wo haunti no ene amanfo sika akwakem eno na aban no ehwe ye ma bank set sa no wotimi kan ni nyina ebutu ya entimi eni dwuma biem wo mayimo na emu baako GN bank sikakrabia ye rapa kwasi indio no akasa ne bank no na efie kakra nie
adehye pe ya no ya adwuma wo ho no wonsa guonti ya wo so na kyeremu nyina no eye panyi bi akane no na bank no edi dwuma no wo mo gigi susu nyina no wono na eda wonom anom wono akasa ede ne ho asi wo anante afri obra sport echinchirimu akodu abankese mu na ne nyina da ya adesrade eno de ma na adodankwa ekufo adoma panyi sa dawroma wonhwe se beya wonom anom di dwuma ewo GN bank ya won dodo bes mpem no ahensia no anasa mpem nsia no 6000 no wono ebesa enya dwumadie ede de ne nyina no ene se woboa ama GN bank no asegina na so abedi dwuma ne no ene betimi aboa mo wasetena mu nso no enema akwankan ede ama wonom opanyi adesre no wosesa ne mpaye ede gu na adodankwa ekufo de sebeya obenya humobro bi ede ama ne nsemu a wode aye adesre nyame a wo ka bia wamu wanyame a wiase timi nyina ya odia. I praise your name this morning. I worship you. I magnify you, God. You are omnipotent, omnipresent. There's no other God apart from you, God. You are a healer. You are a provider. You are everything. The God of heaven, the creator of the universe, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. God, have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Let Nanado, His Excellency Nanado President, Nanado, Adodankwa Akufo-Addo. I know that God, He is a listener. But the Bible says, the heart of a king is in your hands. You can control it at any time. You brought Nanado to power. He's your man. He's our man. He's our father. He's our uncle. He is our everything. We respect him. We respect him a lot. But Father, I am calling you to touch the heart of Nanado, to bring back GN. We need GN back to work. 6,000 workers are home. They are jobless. Some of them are dead and gone. Some of them, because of the hardship, they couldn't stay in the city. They are suffering. My God of heaven, have mercy. Have mercy. Have mercy. You brought Nanado to power. You promised. Hey, Okama fu Jesus. Ona me de me haunina. Aba wanimo. Na me ni misara de ukasa. Me haunina. Yada nyina. Ebe yedi. Minim se wakasa di nyina beye din ya haw nyina ya dadwe nyina ebeye din ti Awurade kasa ma di nyina enye yie ye Ro Philip Sapia wono ena kane no GN bank wono ma no mugigi susu nyina no waye wonom eba no dene na ebusia bra Facebook Sompa 93.1 ene Sompa TV Ghana brekro na ne ko eye YouTube no Sompa TV na ko hwe content kra wono ko ena monten so na aprosifo bese ensianso wonum di na chi na aprosika ega ka simpo bese miensa na se de wo ho na chese edi na chie na enya asem ketwa ena central for so camless watch president na wafo ani behwe bi na ewo Sompa 93.1 ne hu de ekoso na ebusia yemfiri ho wo de ko na kwahwa na me mfiri ho na me ntoa so emfa emam ye konsem foforo mo school fees bo eya de aye bia suku ya wofo esu ni nyina no eye ankrankran suku ahodo ni mo enam so ama eya wofo ni ahwefo dodo na no wonum eyi wo mma e de free set suku ni mu a wo mu de o mani a kire mo ewo abai suku mu ni nyina de sade ya wonum de me kire set suku fees bo e de sika ahyentuabo ene books bo no sade asi akwa ni mo no man ni mu hyada nye enti wo botom so enye nti no saa enema wesi ai kabo ma hu sika no eye atwamene bo nya de a wonum no ebetimi atua nam so amoyi wo ma e de free private schools ahodo e de kɔ abide mu na won so ahodo yi nyina no e na wo mo e de to so mpaka sianum nam so ye ne panyi kwankyerefo ya wo kasa e de ma e ya so ya wonum hwa wo masua so na bedi ekire e to twe enkomo yewra enesa kosa e na ye bisa ne sa wo fo nsɛm a wonum kani o enyam bia mo ben e na mo wo e de ma wonum
deɛ ɛkɔ so private schools na ahomte kakra na district ne minister enya nkitahodie kakra na deɛ baako a ɛha adwene no sɛ private schools no broni bɛka so be autonomous in as much as so be autonomous no more rules and regulations na also more comply with but the dream maybe a system na ɛfɔ no we also the mmara bɛn na kyerɛ sɛ ɔsa ban regulating school fees and as a charges ɔmo engineer nti ɛno na ɛsa bɛyɛ bone of contention but aside that, say school be and I say I will for be war genuine reasons. Say be I'm a school or has said both school be I say this about maybe school A or B or C. The fees in the last year maybe 1,500. This time around maybe 2,500. And no be petition our NASIA as our NASIA and Omuna agency under the Ministry of Education private schools and also and you know say maybe a friend a year kuche no more good krata so na yama to me about to me the private schools you know won't even charge beyond a certain threshold but for now there is more of persuasion and the persuasion is say no mu dig it home and you're binding on them certain thing now about say but no own charge fear we never say any reasonable and I say arbitrary fee we don't want to encourage that no more also charge within a certain threshold be a bema from Sompa quality education be a union school and I say tuition a union and who sika and I Ebusiafo panyin ya wono ekasa ye eye onimonyafo Ernest Akosa wono enene amanse dinkita ho edema asua ya wonom ehwe enwomesua so panyin pa wono tua saa eye epatam wono na bedi ekire enonom na yakwa ensemfo from dia na nansen yada ebeto dwa wa bra eye NDC amanyoko no wonom kọ abatuo so ne omamu ni nyina akọto aba na wonom epre eye mrahye bedwa edwa ewo zabzugu no ade a ebeto dwa se panyin bi ya wono edi enkunim ewo eye MPP amanyoko ndimo no NDC fo ne senya ade a wonom be prenam so nte no wode kopie mu ewo court na asam na ba efie miensam wani court no ebua ya wo chese panyin pa ya wono edi nkunim ewo MPP amanyoko ne dimu mrahye bedwadwa ne mu no yewura no ade a ne ho afie no nte no yewura alasa uma abako wono enechire mu se NDC na wo premier hyebedwa akonwa no ne nsam a wode ebaye no ade a wonom ekire se ne ho afinti no ade a wonfa ne ho enkodi na wontoa so ewo no akasa no ne dwumedi ahodo ya wodie no emum na ensam wese beto odwa no na ebi ekire senti ase enhyeda enim na court no kola wo che na so enu ade wonom etimi ayadom asem no pomasi bre no wonom de esi ba bia osuse wodisi a ese efo tent no sabe ya ye kase no yewra alasa uma abako ya wono enedi nkunim sem na hyebedwani ewo eye zabzugu no ade a court no se ne nkunimdie no ne kwan so enti no wonto ne dwumedie eso ye bwawra mu ewo bunu mantamo ne ko posu nyane mu na adehia ya wonom so ewo ho mu se ensuo ene enkanea ebo ya mpanyefo de abeto dwa se ogefo February bosom ye dikan na no wonom de ere entomu etimi aba no wonom se we etimi emoa wonom enam so mo ne kasebo efo ya wonom ewo sompa etwetwe enkomo yenkonkotie wonsam a wode tudwa erete ye fi ni bi no mo ye 8 na water bay ba ye nipa nyina se 12 water bay ba na 120 ana ne yetua ana nkofo no tuko aka nipa 4 last month e buy no almost say you could almost see by this month e buy no about 114 Ghana cedi enti medwene ho amenti ase we nipa time na ye do so krampo no ne yentua se na ye swate ne kusutua ka me ko horom ko se bi se meter no na fortune na de be ready meter no and we ready ni ye dia meter nya sa dia fortune mo the problem mo say omonte so man na se dia Ghana fo ye wu be ye Ghana bia no omonye so apo no mo gba na me wa no man kasa na se wa mane man fofoma ene wa 2024 no obi enkoto abo anya se enkoto because ye to aba se aba no beboa ye sa ne ma we huntina ye to aba ma aba no da fe de dada ne dia utu pay mu ma nipa de se ni just sempo na oda to so no say dey akoko share water be uda ko share bia e pese
Ebusiafo why are the share be ya wonum e wosunyane mpatamo no che utility bills aban na anase mpanyimfo e che se nyame yaduma February 1st wonum e di entumu eba no wonum ene mpanyimfo enya adwa won so de kokotie ye no afa ye fa ye ni entremu e wodon sesere kuro ba ko ye no so sunyane iskopo ne mo obunu mantemo na de share wo wonum so e de anigye e na e de bo won sam de ma de wo pre anase wasigina ye so obepre apem na hye bedwa akonnwa no e wo epotamo wo ndc amanyoko no dimo se watimi aba beboa ama adehye wo hobo ensuo watimi ama wonsa aka yenkonkotie adehye no wonom ensem bi ya wono so ede tudwa na Yewura Said Mubarak wono na wokotu ensuo di ma wonom wode nsam kakra etechire tom sesre minim ha but say ye ba komu ha de ni nyina enam dwumadi ayedi friend operation feed 1000 vulnerable households it was Sunyani municipality by say crowd dem say media na more stand there for 3000 which I think we've exceeded it. Na enam ye chicha dwanna na the banko ekoba bia me pay coordinator na wa kyerɛ me mo amoyɛ vulnerable ene na mo na ebe pie nso e friend dom sesre so ebe duru enam ma no ɛwɔ hɔ no ma amo esanso no bi enum bi na bi sam se na mo de koyɛ den amo so enam mo de ya mo ho yie ofie na mo se ai 21st century so aduru sa te esa mo de srede to manim e patro sɛ ye mo amo na amo nya nsuo ye so e bompa ye wɔ ho the foundation no focus foundation stay focus foundation through that na yeah fa ho nyoma de to ya ho so say be boa hwe say betima nya nsuo Ebusiafo Yewura Said Mubarak wono prese nyame yadom na ekwan beda ho obegye mu ndc amanyoko ni mu na watimi aprema hyebedwa akonnwa no ewo eye Sunyani East kopo ni mu bromantem wono so ne de na ekokotie ye no na wahene ya wono ewo krom ho ye na nafo suji abo wono ne manfo ensaka nsoi no wonom so eto na ase adwom de mapanyi ne de eye mihuni amenka eye anije sem kese papa se enam yenua ketewa iso ene apamfo yenya nsuo a etise minim se yare etu betwa se nsuo yenim ne ayewom yesu de nsuo a hote de edika no ebema yade so atwa ne to so mienu ebema yenwuma akoso nti enigesem kese ede madom sesefo se ohwe se de don sesre ye nadanom besi kwaye aye ka don sesre asem na abrom fie ha Ebusiafo nana fosuchi abo wono ena edon sesre kromu ho hene ena ono nso no ne nase wogina ne mafo nyina namu a wode ma Yewura Said Mubarak se boho nso ye no eye etuo de no watimi abetu ede ama wonom yenhwe na yensore ma ya abo ama libia boga wotimi metna se na Ghana fapim dwumadie no wotimi enfamra na ensem a wode ba no eche Paulo wantie bia wankasa no wahwe ade na nsa na yebesore no yenhwe na yemfa eye aseda kese enfama news crew ya one more Sompa 93.1 Kumase ene Sompa 98.9 Sunyani nyina wonom enso emua eka ho bi ena kase etimi eba wakwemu Yewura Santi yebo Benedict enso yesemufo panyi aseda ne bi enko enfama na MC ahoima ena wotena se ehwe ya wode afa Facebook ene YouTube ene abefo kwantempo fidie ne nyina soma wo hene yire maame ekua yeboa asiama mebetena se ede manugu ho asew ede emam yedamase monitor a ekronto yeso de de na ye chief driver Dr. Silas slide na dodo na afre no was say happy birthday enkoma azenam Gloria Sunrise azeyam Gloria Sunrise ene eyewa woden to so ma happy birthday yakopon koso enhira na wonto onwo sanfon fra domo enko adomo na woni ema wo ye nyina no enye ye enfama faji no ewa adwa so ntime so ye nya binom na entime emmoa mo ahoden sonko ema woni ema nyina etime ekoso ede maw ohine yire makram sabre ya mesode idie na ya boa ma Libia boga wono ena eba be fa adwa na tena so ede eye Ghana fapim dwumadie no etime de abrewo